Gya kuntu kantan no na ɛda sɛ boa afiri kosua mu. Yoo, akokɔ nso ɔse dɛn koraa kɛntɛn na yɛde butu no. Oh. Nananom, adaworoma, ma mo akwaaba. Yɛagya o. Nyansapɔ. Yɛsiane no badwemba. Ɛnokorɛ, sɛ yɛsiane nyansapɔ badwemba deɛ a, na ɔbadwemba Nana Asuafram Gyebiakoraba mete ha yi deɛ, na mobɛboa me ama yɛasane. Ɛnɛ mo adaworoma, ɛdeɛn na mowɔ de ma Ghana man ne ewiase afanan nyinaa? Yoo, ɔpanin kɛseɛ, yɛda ase. Ewiase mpanimfoɔ sɛ sɛ woakɔ agye asa na woanye bi a, yɛsɛ bɔ mmɔden. Ɛno nti na ame aba no. Enti yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛbɛda nneɛma adi ma amanfoɔ hunu tete ɛbɛ no a na aman panin buo no. Yɛmma no nyera da. Ɛno nti na yɛn nso yɛaba. Nanom adaworoma, bɛrima nsi wo so ɛ, ne to ma amanseɛ ne hwɛ sɛ wobɛtumi asɔ a. Wo nua akata w'ani te. Ɔhene makata ate. Wohunu dɛn? W'adaworoma manhunu hwee. Yoo, yɛde anaafoɔ na ɛpere dabrɛ. Oh, mpanimfoɔ se, sɛ w'aduane anso di a, na kasa makɔduru mu atweɛ. Yoo, deɛ ɔda fam nso deɛ, ɔmmɔ ahweaseɛ ho ban. Ewiase mpanimfoɔ saman wɔbubu ba a na ehu, na onya bɛduru a ɛnyɛ hu biom. Yoo, deɛ wahwe fam, deɛ wahwe, watu mmirika ahwe fam awu, awuo no, yɛmfa mmirikatuo nkɔ n'ayie ase. Oh! Yɛpɛ sɛ bu bɛ no sɛdeɛ ɛteɛ, deɛ wasunti awuo no. Deɛ wasunti awuo no, Saa. yɛmfa mmirikatuo nkɔ n'ayie ase. Ɛnokorɛ. Nana meda ase. Ɔhene ba, na ayiasefoɔ nyɛ asu a ne kunafoɔ. Ɛnokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, wo nso ɛyɛ a, akokɔ baatan na ɛbisa no. Oh, ewiase mpanimfoɔ se sɛbi akorɔtɔ, sɛbi nyɛ ado, sɛ akokɔ sa kye a, ɛnyɛ akorɔma fɛ. Ɛna nokorɛ, na meka kyerɛ wo sɛ akokɔ nso fitaa hɔ, ɔkyɛ wɔ fie a, ne ho biri. Oh, ɛnsere w'akokɔ nso ne akorɔma nsɛ o. Ɛyɛ nokorɛ, akokɔ n'ani tuatua deɛ nnipa deɛ tuatua yɛ anka ɔbɛhyɛ nkɔm. Ɛyɛ nokorɛ paa, wɔn awu ɛyɛ a aboa akokɔ na yɛbisa no. Ɛno yɛ petetuo, amanse ato petetuo, bɛma yɛnkɔ anim. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, akokɔ baata, akokɔ baata, ne nan tia ba, nso ɛnkum ba. Ɛyɛ aboterɛ, ewiase mpaninfoɔ se akokɔ nyini kuntu kantan, gyae kuntu kantan no na ɛda sɛ boa afiri kosua mu. Yoo, akokɔ nso ɔse dɛn koraa kɛntɛn na yɛde butu no. Oh, ɛkwan ware sɛ deɛ koro bɛwia wo boa no. Yoo, akokɔ bɔ onihwɛsofoɔ na akorɔma bɔ ne mu adeɛ na ɔde ne sen. Oh, mpanimfoɔ nsa ahoma tena ɔtoa ne pɔ aba mu. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, akokɔ, ɔdi wo gye nyinaa susu ma no nyɛ ɔya, ɔde yɛ ne wedeɛ yie. Aberewa hwɛ akokɔ na akokɔ ahwɛ aberewa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, wo kosua nyina gu kɛntɛn mu a anidasoɔ nnim. Oh, mpanimfoɔ nso bɛ faako nkosua gu, yɛntoto aboɔ nkɔ hɔ. Ɛyɛ nokorɛ, wote ahwɛdan mu nso a, yɛnto boɔ. Oh, mpanimfoɔ se sɛ ɔkyerɛ aberewa aduru a, woa na bɛkɔ akɔte ama no. Wo kosua da nkrane mu a, ma no nna mu, wɔntumi nyɛ no hwee. Mo, mpanimfoɔ se sɛ wokɔ afuom na sɛ nkrane wɔ kwan mu a, mma no nhaw, duru na aduru ntɛm. Kosua nso fi wo nsa bɔ boba so a, yɛmfa. Oh, sakati mpo bi, wɔn na woko no no, na wɔnam kwan mu na wɔsɔ mɛbɛ. Yo, na woabisa wo to, ɛna womene ado bɛba yi. Oh, ɛyɛ nokorɛ, mpanimfoɔ se abɛn papa ne ne dɔm. Kraman de abufuo de fa kosua a ɛbɔ gu n'anum. Ɛde nka anum. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbesɛbe, ɔsi ɛ, deɛ ne se atu, deɛ ne se nyinaa atutu no, Sɛ ɔdidi na ɔhu dompe a, na ato no ayamhyehyeɛ. Ɔte korɔ nkɔ anwan. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ sɛ deɛ mɛsi wo so anka ɛhyɛɛ wo ma. Ɛwiɛ, mpanimfoɔ se sɛ ɔto pete tue a, wakora boɔ na asɛe no. Yoo, gya me kwan a, na wonsian me ho. Ohoo, ɛno koraa awia amanseɛ ba na wahyia me no. Mpanimfoɔ se sɛ ɔtɔ sonsono adeɛ na wampue a, akyerebene ne apaamire na ɛbɛda wo ka awia ketee. Yoo, wo nua ma menka nkyerɛ wo sɛ akwadaa wo tiri mu ɔsum ne w'ano mu wodu a, ɛnsen bratam o. Ɛyɛ nokorɛ paa, akwadaa a ɔyɛ gya ma menka no, wɔn na asɛm ba fie yi ne danseɛ. Hmm, akwadaa w'ano go a, yɛde hyɛn abɛn o, yɛmfa nsen w'aduro. Oh, wowo ba bɔne so a, wobu dwetire badwam. Yoo, wode kokromokye kɔ ayi a, yɛbɔɔ sotorɔ. Aleke wiamanseɛ ba. Aleke wiamanseɛ ba ma yɛkɔsua mu yɔn kokromoti atwa me ho ahyia mɛyɛ dɛ magye me ho. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ sɛ nyɛ ananse nan ho so na yɛfa asase di o. Oho, na mɛma sa a wobɛyi nkonyaa akyerɛ mu otia. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ sɛ ɛɛ ana nyɛ ɔtan anka ɔkɔto ntentan a ɔda ano a, yɛnsi ananse ho ɛnkɔbisa akatakyire o. Ɛyɛ nokorɛ, mpanimfoɔ se wonim na menim nti na aboa na nti na ananse ne ntekuma nam nyɛ sɛ ne ba no no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ sɛ ananse ɔnwe ntentan na ntekuma de ne deɛ bɛka ho a, dane afidie. Oh, na sɛ me amanseɛ ba menim na ananse mma dodoɔ no ma makyi mɔ mebu akɔ asua mebu akɔ anyina. Yoo, ah, na wo nua wo mu wo sɔre to bi wontumi wokɔfa nanka abɔ kakyiri. Ah, me nua, na wo a me ne wo bu bɛ yi seesei ntoma efira wo atete. Wo saa so nkatagu si akonkɔn na ɛsɛ hia na ahia wo anaasɛ hene na wodi abadwa Nokorɛ, kɔm bisa deɛ ne no. ntoma atete no, ɔse wei ara ɛbɛso me. Oh, me nana ataa yaw a ofiri bɛkɔɛ ahuri, wɔn na ɛkaeɛ, wɔse sɛ wiase mu sɛ yɛto ntoma mu pee a, wokɔyi Meba, bɛkyerɛ. meba so Nana, bɔ dua mu. Nana nokorɛ. Deɛ ne ntoma atete wayɛ dɛn? Nana ma memmɔ no yie. Nana, deɛ ogya, agya ahye ne ntoma ma no aka sin no, ɔse wei ara ɛbɛso me. Afei na ɔbɔ Nokorɛ. dua mu. Sɛbi Na ɛkorɔ deɛ nto. ne ntoma ateteɛ deɛ, ɔne nim sɛ ɔfura no. Sɛbi deɛ ɛkorɔ nto sɛbi nyɛ ado mpanimfoɔ se mpanimfoɔ se akwatia hiani na sɛbi ofira ntoma pofa. Yoo, deɛ ne ntoma atete no ɛkaa no nko anka da ɛgorɔ asafo. Oh, kɔmfoɔ dwa deɛ ɔni no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛbi sɛbi me sekan no awu no na ɛnyɛ kontomire ahaban o. Oh, yɛ sɛ kyi bɛbɔ dom na mɛmpa fiase no na firi gya akyere w'asa. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ w'asase a wɔkusu nso afidie, wɔso wɔgye wo nantwie, adɛn na wɔbɛkum wo nantwie we? Ɛyɛ nokorɛ paa, abɔfra a ɔsɛ ɔbɛsum ne fidie wɔ abotan so no, ɔno na nim faako a ɔde ne kuntunu bɛbɔ. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ aboa a wosum n'afidie no, ɔgyina hɔ ɔhwɛ wo de ɔhuru tra. Oh, mpanimfoɔ se sɛ wosum fidie wɔ wuram, na sɛ soro mmoadoma hu wo, na asase so ntɔteboa nso hu wo, na sɛ woannya asum a, Woyi ahum ne aham ne nhahan hunu. Yo, akyekyere pintinn wɔ hɔ, yɛne akyekyere tɛ na ɛnam. Oh, kyikyirisa, wusua kyikyirisa ne nso adi adwempɔdie. Yo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛ, ɛkɔɛ ma kwan hodoɔ, aboa kwakuo na ɛnim ne nyinaa. Oh, sabi, aboa kwakuo na ɔka asɛm no, wɔse wɔkaa sɛ dɔtɔ mfa no nsie, wanka sɛ wɔfa no koraa. Aboa kwakuo, ne kɔn mu da hɔ nso yɛde ahoma sɔ n'asen. Yo, Ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, ma menka nkyerɛ wo sɛ, baakofoɔ hɔ yi, wɔnkyɛ ɔdamfo o. Oh, ewiase mpanimfoɔ se dua mu ani na ɛwɔ ɛho. Yoo, dua nso a yɛde mfeɛ apem ako ano, yɛmfa da ko ntene no. Dodoɔ so nyame a baako nnuru ahyakya. Yoo, ɛna ma dua ɛnyin a na ɛpɔ ɔba mu. Aba fann se sɛ ɔne wo bɛdi ako a, na wɔde wo apra atena soɔ. Baakofoɔ nso soa nyame a, ɔbu akyakya. Ahahra ata mmienu ɛka bɔ mu a, yɛfrɛ no pepe. Baakofoɔ nsa, ɛnso Nyankopɔn ani hata. Wokura apem na agya apem a, nya w'ani ampe. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, wohu akwadaa a, ɔhu ne nsa ahohoro, ɔne mpanimfoɔ didi. Oh, ewiase mpanimfoɔ se abɔfra, wonnim adwale koraa na ɛnyɛ n'afuru so. Ɛyɛ nokorɛ, wosoma akwadaa a, w'asom, wo nan mu na dwo o, w'asom deɛ ɛndwo wo. Oh, yɛrekɔ na woka akyire a, wogye amane. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, wo mu yɛde wo remane, woresan agye amane adeɛ. Oh, wo yafunu yɛ ɔya nso no amfee wo se obi nhu wo mmɔbɔ. Yoo, funtum furafu, dɛnkyɛm furafu, ɛse ne tɛkrɛma, yɛ, wo mma fue baako nso, yɛdidi a ne yɛ pere. Ɛse. Me ba, to bo due wɔn amanteɛ, bu bɛ no bio. Funtum furafu, dɛnkyɛm furafu, ɛse ne tɛkrɛma, wo mma fue baako nso, yɛdidi a ne yɛ pere. Ɛbɛ no nyɛ saa, ɛse ne tɛkrɛma bɛsosɔ na mente aseɛ, ɛyɛ funtum furafu, dɛnkyɛm furafu, wɔn afu yɛ baako pɛ, so wɔn di a na wɔn fo. Ɛyɛ nokorɛ, funtum furafu, dɛnkyɛm furafu, wɔn afu yɛ baako nso, yɛdidi a ne yɛ pere. Ɛyɛ nokorɛ, ewiase mpanimfoɔ se, Sɛbi ɛkorɔn nso, sɛbi ɛnyɛ ado. Sɛ ɔto boɔ ma no kɔbɔ akontagye tirim a, na otiri na ɛyɛ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ ani bɔ a, ɛkɔ tirim. Wokɔ atweɛ, wo nne ye, na wokɔ atweɛ nso a, wotweɛ ma nkontagye. Yoo, yoo, deɛ adeɛ ato n'ani no, nyɛ ɔno ara na ɛyi o. Nsuo tɔ tia, ɔde n'akyi gya bosuo. Ani nya a, na nhwene anya. Ɛyɛ nokorɛ paa, ewiase mpanimfoɔ se sɛbi obiara hwene fata n'anim. Kokoram amfɛre sɛ ɛbɛtɔ ɔhwene so a, wo nso womfɛre sɛ ɔde asaawa bɛtare so o. Oh, na me nua no, kokoram a ɛkyiri wo tiri ho nyinaa, sɛ ɔhwene na wɔpɛ, ɔbu gu ma wawie. Ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, Pampanko, ɛtwere dan ho na yɛpagya na panin annwane, akwadaa nso nnwane. Ɛyɛ nokorɛ paa, mpanimfoɔ se sɛ ɔbaa tɔn mmoko na ɔbɔ ka a, ne mfasoɔ ne wabɔ. Ɔba tɔ tuo a, ɛtwere bɛrima dan mu. Oh, na sɛbi na sɛ obi nto tuo mu ebi ntwa ntafere atwerɛboɔ ano. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛ, kootu amansa, ɛ, kootu amansa, ɔde ne ho hu na ɛwɛn n'afuo. Etuta atua sɛ to na nya wo etua ɔtwene so. Yoo, et, et, etuo, ɛ, ɛ, etuo, etuo, ɔ, ɛ, kootu amansa tu kwan na ɔde n'akyi gya pataku a, ɔde, etuo tu kwan na ɔde n'akyi gya pataku a, ɔde poopoo dɔm. Etuo tentene mu kura nkuma bɔ anan teatea mu. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi, sɛbi, Eh, Kusi ɔda kwantempɔn mu no, onya kokoduru a na ɔwɔ mmirika. Oh, ewiase mpanimfoɔ se aboa Kusi, wɔse n'abadwafoɔ no ne nwowa. Yoo, Kusi owu asase ase, Kwaku Ananse, makɔfa no abesi hɔ kɔ asɛm, na nyɛ ɔtɛkrɛma a ɔbɛwutu asase yi so o. Ɔkorɔmansa fa adwene a yerɛ mo ti ogya toɔ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, eh, obi nka sɛ aduwa nhye na yɛnwe dwo, nso ɛhye pɛ a na obiara atwe ne sekan. Obi nka sɛ eh, duwa nhye na, obi nka sɛ putuo nhye na yɛnwe dwo, nso ɛhye a na obiara atwe ne sekan. Nana meda ase. Mpanin se ɛyɛ nokorɛ paa ɔpanin no ayɛ adeɛ. Saa sɛ wiase mu sɛ nipa wannya mmɔborɔ yɛ a yɛnnya no mmɔborɔhu da. Saa na ɛteɛ. Ɔtwe nya ne ho pɛ na ɔpam sebɔ. Oh na twe srɛ mmienu sɛ gyedua no ɛtɔ kora a ɛkora a ka ɛdi ano bɛrima. Deɛ watɔ wafiri akante serɛ na watua ka no ɔfiri ɔtwe deɛ a yɛde ma no. Oh ɛyɛ nokorɛ paa nanso wiase mpanimfoɔ se ɔtwe ɔdi n'ahe wɔ kwae mu a ɔkɔpra nantwie. Yoo ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wo Ɔ ɛ wokɔ. Sɛ dua mu. Amasɛ fa bɛ no bio. Mese ɔ emu deɛ he? Ɔtwe o deɛ no. Ɔ mpanimfoɔ so ɔtwe ɔdi n'ahe wɔ kwaeɛ mu yɛ ɔkɔpɛ anantwie a ɔde bɛtu mmirika. Ɔtwe tu mmirika dada. Ah ɔtu mmirika na. Ɔtwe ɔdi n'ahe kwaeɛ mu na ɔkɔpɛ adukuo. Ɔkɔpɛ anantwie. Baabi a ɔbɛda nyɛ nantuo nantuo deɛ mehu ɔtwe wɔ nantuo da. Nti bɛ no yɛ ɔtwe ɔdi n'ahe kwaeɛ mu ɛna ɔkɔpɛ adukuro ɛnyɛ nantuo. Yɛnkɔ anim. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbesɛbe woburu nsuo ntɛm a, w'ani na ɛyɛ kɔkɔɔ o. Ɛɛ, mpanimfoɔ se nyɛ asuo fom so na yɛkɔpɛ ne kɔkɔɔ. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, nsuo bɛwe ma adwene ho ada hɔ. Wopɛ tiri tɔ burum yɛ kaa ɔfra adwene. Nsuo a yɛnni mu nam no, yɛnto mu adwokuo. Ɛnkanka, wɔse nyɛ obi na ɛma ne nsuo si ne dan. Nsuo a ɛnam a yɛnwe no, yɛmfa yɛn se nkyɛ o. Ɛyɛ nokorɛ paa, na sɛbi ɛkorɔn sɛ sɛbi ɛnyɛ adom. Mpanimfoɔ se, abɔfra nam, yɛte ho sɛn mu, na yɛnte ho aduane so. Osisifoɔ, wo ne no rekyɛ amane a, ɔmbu mu o, ɔnwae mu o, ɔbu mu. Saa na ɛteɛ, sɛdeɛ kuro nto sɛdeɛ nya adom mpanimfoɔ se, Yafunu bɔne wɔ hɔ yi, wɔnim sɛ masa. Wo nso mmɔ dua mu, ampa, yafunu bɔne nni sɛ makɔsa. Adeɛ ne dɛ nyinaa akyi no, ɛberɛ no a yɛte soɔ no nnim sɛ ɛyɛ dɛ, nti yɛntoa so. Ho adaworoma, madi kan aka sɛ obi nsa bɛtwa asuo a, sɛbe ne firi babaa. Dwumadi a yɛredie yi, ɔkɔntɛkorɔ bi nti na wo da biara wohu me. Nti mo adaworoma, ma menkɔ n'asoɛeɛ na menkɔgye ne nkratoɔ. Meba a, masan abɛtoa so. Mo adaworoma, sɛ medi kan no mokaeɛ no, sɛ dwumadie obi domfoɔ nti na daa wohu meɛ. Mpanin se, sɛ obi nsa bɛtwa asuo a, na firi babaa sɛdeɛ metaa ka no ara. Nti mo adaworoma, sɛ mopɛ sɛ dwumadie tena hɔ deɛ a, gye sɛ mobɛsɔ m'asen. Akoraba gye, mogyaa me a, mete afidie so kɔpem sɛ Yesu bɛtoa meɛ. Na Yesu, madi kan aka sɛ wɔntwɛn yɛn abɛsɛe wiase no de abrɛ no. Na mmom yɛ berɛ no nti, ahoɔden a yɛde kura yɛn no sua. Monsɔ m'asene na yɛnsua biribi mfiri nyansapɔ dwumadie mu. Mese nyansapɔ a me, Akoraba Gyabi, mente mu no, na ɛnyɛ nyansapɔ. Nyansapɔ, yɛsane badwemma deɛ a, nyansapɔ kyea me, magye badwa, me ne wo bɛsane. Ɛfã a ɛdi kan a yɛkɔeɛ no, ɛɛ, Charles Antwi, ɔne Eric Awuah na wɔn meto wɔn ayere mu. Ɛɛ Charles Antwi abɔ ne ho mmɔden, ɛbɛnya wɔn bu mmaako mmaako 55. Ae, pɔtɔ kasa si 55. Charles Antwi bu mmaako mmaako 55, 55. Ɛna baako de manye antom na ɛnyɛ bɛ ma me, akɔrɔba gye mi fa ma so benkum no pie nifa na ɛnyɛ, nti manye antom. Nti oyi baako firi ma no ka 54. Ɛna amanseɛ nso, nnɛ madi ka akata na watwetwe afa no bo. Nnɛ deɛ amanseɛ da fam yɛtwe yerererere. Amanseɛ nso wu mmaako mmaako 55 saa, na emu mmienu na mannye antom. Enti ɔnyaa 53. Defa edi kan yi deɛ, Charles Antwi, Kwaku Ananse, ɔdi Kwaku Ananse ampa. Ɛɛ, watwi afa amanseɛ so baako. Ɛna amanseɛ na ɛda fam no o, abusuafoɔ mo nsɛm pa. Mehwɛ sɛ ɛfa ɛtɔ so mmienu na ahoɔden wɔ a ne ahwɛ deɛ nananom bɛyɛ. Yoo, mmarima mo adaworo ma, mo mo kɔ aba bio. Yoo, Charles Antwi megyina wo so, Kwaku Ananse. Agya, nokorɛ, mpanimfoɔ sɛ deɛ wamona danta no, ɔno onim baabi a sɛbe n'ase kwan wɔ. Oh, mpanimfoɔ sɛ sɛ twituru hɔ a, ɛna yɛpɛ ne danta. Yoo, nokorɛ, sɛ amoansen te ɛ, tɔma te pɛ na amoansen anim agu ase. Mpanimfoɔ sɛ sɛ ahweneɛ mfiri aburokyire ma ayɛ a yɛmfa nkuru suman. Ɛɛ, toa, mmoa yɛ a yɛntwa nnipa o. Oh, sɛbi, mpanimfoɔ sɛ sɛ bɔdambɔ wu a, ɔda ahweneɛ mu. Ɛɛ, nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, toa, wotwerɛ ho a, wonnya hwee. Kɔntoa na ɛpɛ na ahoma hyɛ ne kɔn. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wotwa nkontompo ma wo safoa yera a, woda abɔnten ma adeɛ kye wo. Mpanimfoɔ se sɛbi ɛkorɔ ntɔ, sɛbi ɛnyɛ ado. Wo, wotu akurafo no, na wotu kankan nso fo. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ yɛntwa dua wuiɛ ɛmfa nkyere dua wuiɛ o. Oh, mpanimfoɔ se dua bi bu dua bi so ansa na aduru nkwanseɛ. Ampa, wote dua wuiɛ ase a, w'ani nkum da. Me nana Appiah Kubi, ɛyɛ Ehwire ne Bamuhene. Wɔse sɛbi ɛkorɔ ntɔ, sɛbi ɛnyɛ ado, sɛ ofie bɛn Samampɔ a, ɛno nkyerɛ sɛ wo na wobɛwu kane. Yoo, wei deɛ ma mento ma Akua Bɔga ne wadi bi ase. Ɔse me ba menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi ɛɛ pampanko, ɛda wiem, ɛyɛ den. Yɛntɛm mfa nkɔhyɛ nsuo mu nso a, yɛrebɔ so awe. Ne ɔde hyeɛ biara na ɛfa te kyiniiɛ ase. Ɛyɛ nokorɛ, na meka kyerɛ wo sɛ, wo sɛ wosrɛ a, susuma no nyɛ ɔdɛ, sɛbi ebia na wosɛ wase korɔmfoɔ. Oh, mpanimfoɔ se sɛbi woyɛ ɔto aboro a, wotan yam. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ nsuo tɔ wie a, ne ɛbɛhu baabi a asunsuan nsu de bɔɔden hono bɛfa. Oh! Ɛdeɛ bɛyɛ sɛ ɔbɛdua nsuo tɔ wie a yɛ dɛn? Nsuo tɔ wie a, ɛna ɛbɛhu baabi a nsunsuan de bɔɔden hono bɛfa. Sunsuan yɛ deɛn? Ɛɛ nsuo no a ɛrepem kɔ no. Ɛyɛ susuae. Susuae, ɛɛ. Susuae. Ah, wadidi wo nyansa ho, mede asom wo. Ɛnna Why? mpanimfoɔ se susu afa bɔde ho no, ɔno ara na ɛboro n'asuo twa. Yoo. Aboa bi atu mmirika, nantwie nko atu mmirika ɛso abɔ dam. Oo, sɛ bia korɔ te sɛ bɛnyɛ adom, mpanimfoɔ se sɛ wosoma akɔkono sɛ ɔkɔtɔ saa ade no ammra, na sɛ ɔnya bi a, ɔde ne ho twa so. Yoo. Ɛnna ma menka nkyerɛ wo sɛ, nneɛma dodoɔ a ɛde asu afupɔnkɔ a ɔtutu taataa no, nso anantwie a, kɔnnuru baabiara o. Kyɛkyɛ rekyɛ, Kwasi rekyɛ, mpanimfoɔ se sɛ ɔyam yɛ nkyerɛ sɛ kwaye rekyɛ. Yoo, ɛyɛ nokorɛ, kɔtɔkoro, ɔnim ade o, nso ɔnni ayɛ. Nsa gyama ho ntwa akorɛ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛbi sɛbi, ɛɛ, wo, wode wo nsa hyɛ kɔtɔ bom a, ɛna ohu sɛ emu wa. Oo, aboa kɔtɔ, wɔse ɔmpɛ fie ho akyinnyeɛ, nti na ɔsi dan a na ɔde nan aha ano nso no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ aboa biara drɔ, dɔ sradeɛ a, osua prako, nanso wɔnto no. Oo, na prako ɔpɛ na kyekye aborɔ, yɛbɛka kyerɛ sɛ n'ase bɛn awu. W'afuo kwawu da atɛkyɛ mu a, ɛhɔ ara na ɔfa kɔ. Oo, mpanimfoɔ se sɛbi, fukwa tentene, ɛna ɛma nkuruma sene. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wosua atɛkyɛ mpaboa a, wofura ne ntoma. Mpanimfoɔ se akɔneaba na ɛma atɛkyɛ wɔ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wo, Nkruma, deɛ nkruma yɛ ne deɛ no, ɛyɛ tenten sen no koraa no a, ɔkyea no te. Amanseɛ ba, mayɛ nkruma kɛse, mabɔ me yɛ agu me yam. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ, aniha nti na m'aboa akotu prɛ, ɔda mmabaa so. Bɛɛ ko di ako wuiɛ no, nyɛ sɛ ebia na tubire na ɛsaeɛ, bɛɛ ko nkyiri wuo. Ayɛ me ya sɛ yɛawo dɛnkyɛmba, nanso w'ano nni fɔ. Oo, ɛberɛ a dɛnkyɛmma akɔ ata ne nkyimmerɛ fiiɛ no, na wɔde akɔmfoɔ no akye ne nkyekyedeɛ aweɛ. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ, bɛdi ako ne ɔben ɛɛko, Ɛ, bedi ako ne bedi awu ɛko, ɔben antumi ampata, yare ɛyaw, amanneɛ ne sɛn wɔ hɔ? Obiri nso hwɛ deɛ ɔde yɛde yɛ ɔben. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, wo ho aserew atoto a, ne nan nhye. Oo, anɔkye bɛto asofuni ne wuru ne ne yadeɛ. Awisia kusa ɔba nkye, na obiara ba, ba, ba yerɛ nhyeeɛ. Awisia da ase anɔpa na ɔpɛ anwummerɛ deɛ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, mosea, ɛ, efie mosea, etwa wo a, ɛyɛ ya sɛ abɔnten so deɛ. Wogya ho nyɛ na anka abɛbie obi. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛ, ɛ, wo fiefoɔ pagya wo to abɔnten a, wo fiefoɔ sum wo so a, abɔnten sofoɔ tiatia wo so. Abrabɔ nyɛ bɔne a anka kokɔ mmɔtɔma. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, ɛ, ɛ, sɛbi sɛbi, esie n'animuonyam ne mmire. Oo, na wokyi mmire kyi kusie, wo nso ɔma nea ɛwɔ sie so, adeɛ wɔ hɔ na ayɛ no dɛn? Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, dua, ɔsoro bɛyɛ tenten asen ahoma, ɔsoro bɛyɛ tenten asen dua, osi ntra ase. Tentene di akokyere akyiri kwa, wonhunu hwee. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, wo nsa hyɛ obi anom a, yɛ mpaa n'apampam. Oo, ewiase mpanimfoɔ se deɛ waboa wɔn ahwe aseɛ ne deɛ wama aso agyina hɔ, wo werɛ mfi wɔn mu biara kɔsi sɛ wobɛwuo. Yoo, deɛ wagya mframa bɔne wɔ badwam no, ka ɔno nko anka ne yɔnko agya n'anan. Ɛndeɛ nokorɛ paa, na sɛ biako a ɔsɛ sɛ yɛnya no, mpanyimfoɔ sɛ ɔyam tu na wɔmma no danta a, ɛno nkyerɛ sɛ atwa. Yoo, deɛ watɔ yɛ anan mu no, ɔnhia to papa. Oo, agya nan so buro dua, ɛfra kokoduro. Yoo, bankye nyɛ a, agya na ɛyɛ, agya na ɛbɛkyerɛ. Waka nokorɛ paa, akora bɔne, ɔte sɛ bankye dua, faako a ne dɔ to bi ofifi. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbesɛbe, ɛɛ, ɛɛ. Sigirigi sagraga sigirigi, mpanimfoɔ se. M'ahummɔbɔ kyerɛ sɛ. Ɔgye mframa firi abɔnten, na ɛfiri ne mu aba. Ɛnyɛ hunu na ɔhu, nti mahunu wo kɔ. Bɛrima yɛnkɔ anim. Donno bɛyɛ da na ɛfiri mmɔtoa mu. Oh, sigirigi sagaraga sigirigi. Mpanimfoɔ se ɛboɔ hi sika na sika nso hi boɔ. Ɛɛ, adeɛ sa a ne du si na waso akyɛ. Ankama brafoɔ nunum, wɔso sɛ wopu sini anaa atene kankan. Dua nyinaa ɛbɛtene na gye deɛ ɛhia ɛsɔ dua. Oh, edua, edua kotonkyi kuronkyi ne ne ehunu dwumfoɔ papa. Yo, ɛna ma menka nkyerɛ sɛ dua a ɛtene no ɛnte wɔ kwaeɛ ase. Ɛndeɛ woaka asɛm paa. Mpanimfoɔ se yɛsua asemampɔm sɛ kotwa dua, twa tentene. Dua a ɔba a yɛansan ansoma wo biom. Dua a adi mfeɛ nson akyea no, yɛmfa da koro ntene no. Sɛbi yɛn sɛbi yɛn nkorɔtɔ, sɛbi yɛn ado. Mpanimfoɔ se akwan nsra so, wɔmpɛ funu ho adi ne sie. Dua anyin a, na ɛpɔ ɔba mu. Ewiase mpanimfoɔ se deɛ ɔkyea n'aso, ɔpanin kyea n'aso di asɛm a, wɔde n'animuonyam yi dwa ha. Yoo, ɛne obi mmɔɔ w'aso mu da a, na ɛnyɛ da a yɛyi wo o. Ɛtɔ ha ɛhye, ɛtɔ ha edum, mpanimfoɔ se nyɛ amammuo pa. Yoo, wo tamfoɔ sɛ asua w'asa a, ɔkyea ne pa. Yɛte anum, nyɛ ani asamoa na ɛno yɛ sa. Wo tamfoɔ te wo yareɛ pɛ, na ɔse w'ayie. Mpanimfoɔ se deɛ ɔtu adeɛ so no, deɛ ɔtu adeɛ so no, ɔnnu adwumpa. Yoo, ɛne ma menka menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, ɛɛ, da nyɛ da a yɛbɛto yɛbɛto boba atra nsuo afa, nyɛ saa da na mpɛfoɔ bɛfi bɛsi o. Ɛlɛkɛ awia manseɛ ba, sɛbi ɛkorɔ te sɛbi ɛnyɛ ado, mema yɛ dawuro tonto nsansan, deɛ ɔne me ka o, deɛ ɔne me nka o, obi ate m'ani a ɔwɛn n'aso tie me nkwasi atem anaasɛ me nyansa so ma meka sɛbi. Yoo, ɛne ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛka afofo nko anka gyina ntwi, abɔ bidie. Oh, mpanimfoɔ sesa afofo ho anwene a ne fira kranteɛ. Yoo, ah, na kuro nkuma, eh, Aburo nkuma ɛso abubura mpo ɛna yɛkyɛ de kum akɔduro yi na ɛbɛ aburo nkuma egu nhyirani mpo ɛna yɛkyɛ de. Sobo dua mu fa bɛ no bio ma me. Aburo nkuma egu nhyirani mpo ɛna yɛkyɛ de kum akɔduro yi na ɛbɛ so aburubura. To bo ase fa fa fɛ mi na tiefoɔ no ntie mo adaworo ma mo nti na me brɛ yi o fa bɛ no yi ma me yɛnkɔ. Aburo nkuma egu nhyirani mpo ɛna yɛkyɛ de kum akɔduro yi na ɛbɛ so aburubura. Ɛbɛ no nyɛ saa. Aburo nkuma egu nhyirani mpo na ɛte kum akɔduro yi na ɛbɛ so aburubura. Yɛnkɔ anim. Mpanimfoɔ se anisa dua, ɔsɛ ɔnya wura mu a anka ɔbɛkɔ nanso ɔnni nan. Yoo, adɛn ma menka nkyerɛ wo ɛ, sɛbi sɛbi, kraman nim sɛ ne ba abɛwu a, asɛ akorɔ kɔ a, nkɔtɔn no de ne gyee dompe o. Oh, sɛbi, aboa kraman, ɔpɛ ne mmirika atu na ɛbɛka kyerɛ sɛ n'ase dwan ate ayera. Akranteɛ, ɔse ɔsoro adeɛ hɔ ɛɛdu. Mpanimfoɔ se atweɛfoɔ, Anadwo ɔmo dwale na ɔmo nu ɔmo ho. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbesɛbe, aberewa no, nan yɛ mmiɛnsa o, nso ɔde mmienu na ɛbɛkɔ asamando. Oho, sɛ bia koro so sɛ mia mpanyinfoɔ sɛ aberewa a ɔpɛ ngo bebrebe na ne nsa ka toa mu. Mm, woasum aberewa awie, na edu bɛtɔ deɛ fa ho bɛn. Oho, na sɛ aberewa, sɛ n'ano ammɔ no a, yɛsum no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sumina nso efi mmerɛ a, aboa pɛtɛɛ ɔnni bi o. Oh, kɔkɔsakyi esi. Sumina nso efi mmerɛ a, kɔkɔsakyi ɔnni bi. Adɛn nti na ɔnni bi? Ɔmpɛ mmiri. Nti deɛ wo bɔɔla nso deɛ ɔbɛtumi afa de akɔba mmiri deɛ nyɛ adeɛ ɔde nsa bɛka. Abusuafoɔ mo sɛmpa nti na mpɛ sɛ bɛ no mo tiri yie nyɛ sɛ ebia akora bɛgye me menhunu bɛ no deɛ ne nyinaa kura me ha mabɔ no tɔfa kura me nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛte ase nanso atumi aka bi akyerɛ nkyirimma nti na mpɛ sɛ ɔto wo bo ase na wotie no yie atiefoɔ tie nti bɛ no moto bo ase mu na ɔmo ntie ɛnyɛ yɛ ka no woraworaa na ɛhia yɛn na mmom sɛ wobɛsua biribi yɛbu bɛ de sua asɛm yɛbu bɛ de firi asɛm bi ntoma yɛbu de twa asɛm bi so ɛno nti bɛ no monto bo ase na atiefoɔ ntie no yie Yɛn nkoa nim. Oh, ewiase mpanimfoɔ sɛ asansa fa adeɛ ɔde kyerɛ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, aboa kɔkɔsakyi, woannya ɛ, akyea annya ankyɛ wo, na nyɛ da a woahu odwanfunu o. Mpanimfoɔ sɛ sɛ yɛsi, yɛsi, yɛsi Nankwase hene, ne yɛammɔ kɔkɔsakyi amanneɛ a, ne yɛamfa amammerɛ kwan so. Mma akɔ odwa mmaeɛ, na sɛ me yere ba a, metumi de me nsa si me bo sɛ mma akɔ odwa aba. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ paa, sɛ bio, nnipa, sɛ wɔmee a, na ɛyɛ wo sɛ obiara mee. Ɛyɛ nokorɛ, wo mu yɛ twe w'ase akɔku wo so sɛ ekuro da me tiri, ɛɛ, Ekuro da me tiri ho. Me Aleke awia manse ba mafa sasabɔnsam yere o nti wo motia me hu yere a me buru so gyani koraa. Ɛkɔm de wo dɛn koraa yɛnfa yɛn nsa mmienu nhyɛ yɛn anum nnidi o. Oh sabi kura ɔtɔ sabi ɛnyɛ adom mpaninfoɔ sɛ aduane a wonoa ɛbɛhyeɛ no wo toto nso a ɛbɛhye. Ɛyɛ nokorɛ ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ baabi agya wɔ biara nwusie wɔ hɔ. Kɔkɔ sakyi, wɔsi dua so ɔsi ohunu ha ne aburokyire asɛm susummerɛ tua n'ani ase ohunu nte. Wopɛ boba bɔ anoma no na wopɛ baabi a ɛbɛhuru agyina. Mpaninfoɔ se sɛ ɔtete bosuo si aborosan a bosuo de adwiri no, ntasuo si aborosan a. Yoo ma menka. Fa bɛ no bio, so wobɔ dua mu. Mpaninfoɔ se sɛ ɔtete ntasuo si aborosan a bosuo na edwiri no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ deɛ ɔdi ɔsono akyi no, ɔmboro ha su o. Oo, na ɛsɛ ɔsono ba, ɔpere, ɔpere nkwa tenten, ɔmpere kɛseɛ. Yoo, baabi a ɔsono awu akora ada no, dompe ɛmpa hɔ da. Ɔsono tia fidie so ɛnna nhwae. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ kɔm de kɔtwa mansa dɛn na ɔkɔto akyekyere wɔ po ase a, ɔtete n'akyi no, wagyaa no hɔ. Gyidie bebree bɛmene me akɔ kuntunu na yɛase kɔ yie o. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ wopɛ akyekyere abɔ no atirimuɔden a, na ɔso ɔnkɔhohoro ne nsa mmɛ na monidi o. Fidie hwɛ yɛ kɔ ne nkyi. Ɛyɛ nokorɛ, akyekyedeɛ, ɔso ɔnni nwumafoɔ, nti na ɔhyɛ n'adaka mu no. Aboa akyekyedeɛ, wɔse sɛ kɔtwa mansa sɛ ɔbɛfono abofono a, ɛkɔm kuro tɔ ne yam. Ansa na ebɛwo ne akyekyedeɛ pa no, na efie nipa nim ho bi. Oh, mpanyinfoɔ se sɛ wohyɛ kunafoɔ a wohyɛ wo ho. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛbisɛbi, ɛɛ, ɛ, ɛ, duasin, ɛbɛ, ɛ, amfo no ankasa ɛbɛkyerɛ ne ntoasoɔ. Oh, amfo mu aboa nso na aboa mia asase. Akyekyere pintinn ne akyekyere tɛ na ɛnam. Oh, mpanyinfoɔ se sɛ yɛpa a yɛbɛhu nti na yɛkyekyere boa na yɛde ano asata. Ɛyɛ nokorɛ, deɛ wakyekyere ne boa no, ɔno na onim deɛ ɛwom. Oh, nea akyekyere woankyekyere bi, yɛsiane a ɔtwe mmra hwɛ mu, biribi tɔ ani a na ayɛ no dɛn? Tia o, yɛkyekye woankyekyere bi, yɛhɛ nyansapɔ ase na wonka ho, wobɛfa abɔbo. Na deɛ ɛtɔ dɛ na ɔyɛ no dɛ, botom no na wotwa no bɛtwa ansa. Abusuafoɔ, madi kan aka sɛ ɛkaa me nko a, na anka me ne wo te afidie so kɔpem sɛ ɛɛ wiase bɛsɛe. Nanso, ɛberɛ yɛnni nkaso, wo ba no ankɔ a wogye w'ani so. Akorɔbɔgya bi, mese monsɔ mo asene dwumadie yi yɛmfa. Ɛntra hɔ ma nkyirimma mmɛto. Mɛmɛ wɔn ho ɔden, ɔdom ako akyɛ wɔn adom akyɛdeɛ. Ɛbɛn no bi a wote fie a nka wontumi mmu wɔn mu du koraa. Ɛna koraa wɔgye m'aboa no nyinaa ano sɛ mede rebrɛ wo baabi a woteɛ biara. Charles Antwi, Charles Antwi, ɔnyaa mma no 58, 58, ɛna ɔbuuiɛ. Ɛna mehyee baako guiɛ. Enti ɔnyaa mma no 57, 57. Amanseɛ nso buu 58 sɛdeɛ meka no ara. Ɛna ɔno nso mehye baako guiɛ ɛna ɔbɛnyaa 57. Enti ɛfɛ a ɛtɔ so mmienu deɛ, wɔn ako atipɛnko. Obiara antumi amfa ne yɔnko atikɔ anka fam. Enti mede ahyɛaseɛ no bɛka ho deɛ a, na Charles Antwi ɛnnɛ wabɔ amanseɛ twɛdeɛ baako a wantumi ammua. Dwumadie yɛwie a nkurɔfoɔ frɛ me saa sɛ atitire ne anintin, mpanin ne nkwadaa, mmabaawa ne mmeranteɛ nyinaa retie, wɔn hwɛ bi nso. Enti mommra mmɛsɔ m'asen na dwumadie yi yɛma no ntena hɔ. Ɛdɔm a ɛrefrɛ me no kyerɛ sɛ sɛ wode ɔdwatɔndeɛ ba ha a, womfom kwae. Sɛ wotɔ kan kura fa bra. Sɛn na wotua? Bɛsoɛ ase no bi, nneɛma a ɔdwatɔndeɛ ho dawuro ma wo. Na nyansapɔ bo a ɔdwatɔndeɛ ho dawuro deɛ a, ɛnneɛ na menim baabi a sɛbe wohyɛ a yɛnhu wɔ. Nyame yɛ adom a, na nananom rekyɛ yɛn. Da sɛ nnɛ, mɛsan ne wo ahyia.